among our Ghanaian businessmen who think that they are matured enough, they have what it takes, they are equipped to actually own big contracts like this in a mine. Why can't they come together to form a consortium and then start their own mine? We've got gold all over Ghana. Let them start their own mine so they can employ people who are not working right now. Numerous of the young people running around after universities that they don't have jobs. We Victor Asare Japan, Executive Director Adema Extractive Industries Workers Union of Ghana. And I was say Ghana for no musu wo sikana wo won fidie wo ni mudie betimi atu agudie no. Dodo osan na de wo mo adwetire na etuo. Abribia wo mmra no so kumami nini empanimfo na ya America fo no ene aman ahodo no fo aba awie na wo mo kodi mu emfaso. Abra mabu na wi asuapon gufie. Wo mo pa adwuma ni bia ye. Ndi se ebeye se Ghana fo be de a wo manfo onsika. Wo mo nkwasa asepesa bibia ni so agudie nde wo ba bia na wo mo nhyase na adwuma mmra. Na yentoa so yenkopie mu awo eye framantemwe. Conference of Heads of Assisted Secondary Schools. Ye twani tia from chas. Womo no mo kasa yi. Womo de ababa tojo ekire mu se. En social ya ye kwa kwotwera. Akyerɛkyerɛfo animdifo yi. Womo gyeragya nkwada yi so. Etrete wom se na be ya nkwada yi. Obi mbie sabe ne sere ho enkohwe apo a watweregu ho. Ana kyerɛkyerɛ ni bi pura entro eye ensem bi. Enfangu paper so entom fama no. Te se won kwankwato ntwiri no heso mfa entro ne nsɔhwe. Enum ensem na aba betodwa akyerɛ mu se. Nyame adoma eda brada wo yanim yayi. Enkwala totofi we ya. Womu eba bewie school yi. Basic Education Certificate Examination PUEC. Womu ba betro mu nsɔhwe. Na enum nkomodie anenam so a ama ene womu de womu nsem ede aba beto so mpaka se anim. Na framantem no mu no oba pani a wono na wodacha ase ano eye maame Benedicta mama bene wono na wokasa yi wode atodwa kyemu se wobɛhyerɛ eye womu a aye mpem bebre na no edu nso hweso no ye twera womu kimiki kom nsase eboa ema eye akyerɛkyerɛfo yi womu ensatimika ne ye woso mu nsatimika ne titiriw ebafo bia conditional service a ewose ye hwe na afi ye pagya mni ade kosoro eye ade ebetima boa mu pa wode atodo achemu se ebiew womu aya na omutuetu omoka ti se ebia supervisors wayik anasa Ghana Education Service for no womu hwe na afi omu hye womu a omu ba begira nkwada yi so ye from eye supervisors yi wonyina nkwada yi so na omu boa womu se na be ya nkwada no ene afenso akyerɛkyerɛfo ne ntem no bibia betimi atemdin ni nyina nkamfua Acting Voter Regional Director of Education Mami Mariam Azor wono na wakase no de atodo achemu se we brene do bia no ne kasa adabia si na no a wotwe ne pia ene se en social nkwada ne kokotro ye wiemu no aye yie e wo se ye hwe na ye de tabo etimi e de toso wo kire mu se as well educating our teachers to understand that they must value their certificate, not to allow a simple favor to a student lead them to going to jail or losing their certificate. In actual fact, chance can only educate and encourage. Other things that are needed to be done should come from WAEC and GS. You know, regulation is one thing that encourages people to do their work well. We tell you how much WAEC pays for legislation, and when it is even paid, most teachers are not encouraged to do the regulation, but because that is where our work as professionals end with the students. After teaching the students, they must write the exam, pass out, and move forward. We are forced to do it, but some people are not even willing to do. I will preach that whatsoever is deserved to be paid to supervisors and invigilators, WAEC and GF should be open enough to give it out, so they are also encouraged. Abusuya eni ayati yi eye wo ba pani a wono ena wo hwe eye framantem chase enkro bata no wodomo no ye maame Mrs Mariam Ajuri wono eni ena abusuya yati yi na ye to akase no so ewo ensamfoforo emu na assembly member ye wo Akropon electoral area eno ewo atwema ngabia no of mention mu asantemantam orumnyamfo kofinti eno wakasa kire se sukufo ya wo mokwa akotro BC ya empanifo bi kura kasa won ma behwe omso ya na ntentu kakra tro ne kapra se di ma omkrampo no
yɛmfa ma wɔn yɛnhwɛ wɔn yie nti ɛna ma nkwadaa no wɔn yɛ nwiamu ɛna yɛ wɔkɔ a yɛgyegye wɔn mfa nkɔma teacher yɛgye di akɔma invigilators no ɛna wɔn taa gyegye wɔn nyinaa gyegye bi ɛno na yɛ na ma no kɔba saa no na wɔka no ɔhyɛ sɛ ɔno boko fi nti sɛ yɛ ma nkwadaa na akɔtwerɛ BC no nyame adom adwada yɛ a wɔn kɔ akɔtwerɛ si yɛtumi atete wɔn yie na nea yɛn yɛ wɔ nnɛ no yɛtumi de aboa wɔn a wɔn da akyi akɔ yie paa na bra wɔkasa no na yɛ nua bɛma ɛda kwamredu ɛna no ɔne ne nam nti no wɔn mɔde agye brɛ ɛka ne nsɛm nyinaa ɛkyerɛ ne sei nyinaa ne sɛ mɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ ɔyɔnko bɔne ɔsɛ nyinaa ne sɛ mɛsrɛ na metu me ma na ɔmkɔtwerɛ exam sɛ ɛfo sɛ daa ne daa nyinaa ɔmomɛ ɔmmaame na ɔmpapa na ɔmonyɛ sutii ɛma ɔmmaame na ɔmpapa ne sɛ ɔmoyɛ sutii ɛma ɔmawofoɔ a ɛnim sɛ ɔmbɛnyini ɔmbɛyɛ nkɔrapa ɔmbɛhyɛ Ghana ma nyina so ɛnyina ne sɛ ɔmo a ɔmo nso sɛbi ɔmowɔ yɛ mu a ɛnyɛ no ɔmonhwɛ onyame akyiri kwan na onyame ne hyɛberɛ ɛsesafo ɛnim sɛ ɔmohwɛ onyame akyiri kwan a onyame bɛsesa wɔm ama ɔmo so ɔmabɛyɛ atuti asɛm ne yɛ tie sɛ kwakuo kɔn wei ɛyɛ onimnyamfoɔ kofi nti wɔno na ɔkɔ ɛyɛ akuropɔn electoral area ɛwɔ atwema ho abɛgya na ɔfa asantemantam mu wɔ hɔ no wɔdi ne dwuma assemblyman no wɔwie yɛ no ɛna headmaster yɛ ɔda ɛyɛ RC junior high school ano yɛwura Mr. Anthony Owusu Frimpong wɔno nso de kakra ka ho no wɔkyɛ sɛ nokorɛ nea mpanimfoɔ ka nyinaa ne yɛ nanso mekuo bi na manka bi deɛ yɛmfa nkyekyere kuro amomodin ase onwa be ye so kwa onwa be tro na won hwe so benya moa afiri mpo de ne na etro so no wo idankro mu no eho na se on hwe moa infra banti mpempi no bebre de omoni to se bi omenya apo menya we do na se won san na ma de wese no san da achi ko ye na akotwa so mesre so bi ahwe se on fana de sua ni agro na wo besua de se bi akodu ho a de wo so ye bia obetimi aye edi nkunim di abre wo no a na busua ne Ghana man enyina ani se eye yewura kofinti no kweli ono die emo tins ankopon nsa se ko baby bebre a asam MPs and the chairman set at the man I saw no dear be be no mu ono a de ato no so a afibia o the man set e ma mo fra na afi kra de schools 9 e coupon RC ya me da no e coupon Islamic e coupon St Lawrence Academy and a Penwet International ye nyina we coupon waka nyina wei aye onimnyamfo Anthony Owusu Frimpong headmaster ya oda e coupon RC junior high school ano and what just say near honorable abaye womoni asopa na owie ya no adesuafo ni bia womo anya mindset bi ne niam ya ka ho no womo so daase etre se daase bi mra bio Ajumpa Junafaya. Then I said, you and more from two. I feel say no asabe say am. Then I said, I was young question. So when you are Jumpa, our demise, you be our friend if you be Eddie last years. The same catch up on how was saying, Uncle Ponchano, say, oh my in our mindset. Because and you'll be an idiot. The echo choice in Kranami, but on Mammy in some mass, Eddie Amicha. And I'm pissing catch on how was say, Eddie, I ever pass it. Eddie, when you're boy, a cook, amen. Honorable meaning penny for see it or massive pan support me encouragement to the catching and so on strong. One we are cropon adesuafo na nya mindset ni bi wo mu nyina tie sompa sane eya Adiama Hussein wo mu nyina waka aso atuba ya wo mu nyina tie no eno nti se wana bo akwaya sa do yese ya na wo so amada na se ya ma ne boni Alex elder Kwame Redu ena de nsem yi baaye life 98.9 eno ya buna hin kro sunwane a ena titi famwa fa 18 mo santon ho na akwafa benun kwantan chese ekwa ahafo efiri bono no sabra kro na uduru buna po ye fam nso de ne wo mo biebie di atum so mpadro ma eno eya kensta ededem na abusua ye da so awo achema hwa biaja tifin ho na sade ebinum nya ma set no ebinum nso de Coffee Job Constructions wose wonwa ne doyire wobapa Esther wachire ne janimpon wanya ne baabi ko na de wo mo hwo bia ya wo mo de boaboa nkura no no ya wo mo ye e de sha papa na ne onyam enenti atwumakofo dua cluster of schools wakọ akoye renovation bi de ama wo mo school no na behwe ensembo a woje wo ho de nya asamketoa na wakọ so won ne doyire ne wie ye suafo a wo mo wo ho bie na echese de osuframa bi ebebo be sese wo mo suku adan no a owura Coffee Job
one day kura obesa nka wanfa ntuna animo wo ba adwumade bi na obehu yi na wafa ato ne ho so asesei wa ya mana duru ba bia duru no say ya dinosaur pie no ye ho tire ye pa ye nya ba bi mpo ne asua de ya tata ye so ama teacher for no so na omo tire ya omo obre says ye ne wo ho no man ye te say ye wura Kofi Job one na yire say omo be boy wo ye how inti ye da o masepa so omo boy ama ye nso ya disua akoyi ama ye ne ajepa many million no more can I say, yet the rock of Job as on any rate. So, my boy, ama yet dying, and chair the boss, yet don't massacre, I mean, sure. And we are swing for one. One more quiet, the ama woman, actually, when you saw, at the actually, or rock of Job, ne doire. Esther, watch it. Now, was it when you now one more year no, or rock of Job will say, now so not one more year, the amano, now, Yura, as Anteba for. Wano ena wojina mu ekasa ma abusuano ena wo cha se de ajajo obu ayo no nyame ne behira no nano ebnada 21st of April ena yaba be ye ne 1 week na intue mu no ena nasew eyura Kofi Job oba be hwa me asisi bia ye be ye ne 1 week no e atuma kofobia di school parks oba be hu se inso bi etoye inframe fire e ma school dinosaur epai no hu ye no busae eto na koma so na school panyimfo SMC assemblyman any committee chairman eso de tunanim se oba be ye omwa Kofi Job age pene se obebo school dinosaur ya shegu akwama enche Kofi Job oba bebo atuma kofobia di school dine ne ba kwa eso apa eso na kuko inshan on sharing semudi na untumi no namasi Yewra asante ba afọ no wone Kofi Job ta ne chese wo ya akonta no o se wo ma so no wa ya de chese adwuma a wayo no nyame na wo betimi ehira no nipa ntimi nye bibi ma ne nsonani na da se bi mra bio ajanka ka na nwumre pe na anopa de obedi nso na worehwehwe yentua kase no eso Right Reverend Stephen Kweku Owusu where Bishop Diocese kase pa ewo Methodist asofo no mu a ne nkrabata ewo Kumase na wode atodwo akiremu se emebru ntampe a ya mpem bebre na no okwabrane timi hye saa wonamano achia se gebidie ka ni nyina no eyade a wanhwe yi a ubabunu suban ene agya adom onyankopon de adom na hwe na yera enu nti wo ye babunu a ade a ye fre ne tramadol twenwu firi mu woni mu a saa ade na emrante ne mabawa baby a metahu bi pa ya cycle ogina ho so na woda okwabrane timi gina ho saa upia na wo se nani kumgya no ni nyina no eyade a eha adwene emfiri wono entampe ene afa nubran no odin ene nkola akeka ni nyina de afrafra ene omonom ene enamo akwala bia na monom a owo pressure ezan se enubone ni chesensa ne niema omonononom ediguom ni peduamu no obi nim ni omohwe owiase na emu afutuo ene ode atodo akiremu se ene Methodist asafo no edi omumfihye aduasia enum enu nti sa akona akwakoba ni se di a ewu benya se wo se ohwe na wode ehu afutuo ekọ edema eye Ghanafo imabru na asemu yi wode tudwa ewo atonsu ewo eye Kumase emu nkyeremu a Right Reverend Stephen Kweku Owusu wode tudwa no abusua ebini ya dia se wode sanye manisi woni so a sie yewo nema koke nema no bebre nro mo bebre no emwa dwene grant mi nyepe ntimi onko ni nti mantie na mo sabre amoba so bigiri se na mfusem ene I'm talking about where you with other peers. That is where it comes in. Then you say mo frase few na yentumi na se yenye honflu so se disusa so enye damwa ese woni bedua ese obusu ese uma ese wajapani ese usika tie pa enensu na no so yenhwe honflu. But for me, I see the galamsey issue more serious than any other. We Right Reverend Stephen Kweku Owusu Diocese Bishop Kasia wo ye Asante Mantem no Methodist asafo no mu no emu ena wakasa di free ye
na eno eche na Right Reverend Professor Emmanuel Asante enkane Peace Council krabate waya santimantem na waka ho bie wonu kroye enkane waya National Bishop Edema Methodist asafo no wasanso de tudwa kire mu se ene Methodist asafo no atere ko nanimu pa apabenifo wo mu ena afensu na defo sufo ewo mu enu nti se no mu di dwumadie kese se ya na ewu behia se wo so omhwe na omoboa eyi omusika na afensu omutimi nsupo kura de bisi eye ayaresabia suku suka ho bie ena afensu no niema ebetima boa maiwa enso ensa betimi akoma no a ene omunko gina be ma bia apuna no ema ne mane ne wompe na afe be wieche akofo ha okese da be down ne nebusua no professor yi ensu kire mu sei Soka nipa yia better the senior sorry this attention yes the nipa people grow o more educated among for to one kakra the bar has it here what they are this guy go fast what I and sometimes we even help churches because if it's in many years and this can be so you see that and on nanching as well be any Ghana ha na wo be a friend say abobo phone to no abobo phone to so on just you for no one year more method is a cook video jig offering there is half of it he said me kwa komba to for tifi no mo yare no mo ntimimba musumi bia ya so for go round and the doctor he told me you have a quacotono no say you rule for doctors you are and then we a Right Reverend Professor Emmanuel Asante enkane Peace Council dwem training ena yete ninkano amane boy yenua bema Alex Redu ena oto edifia santimantem ebedan ene sa no mesrew yegusu di afofi no se ya sha se enro until weekend a very long one pa na no na me busa sa weekend usari ohunam tesen wapo ne wapo so tesen me busa because wapo mu hia me se ohun odene a eboa me pa san se me nim se ohun odene a utie radio na udi anije e na udi tie sa na tie nanso obi owa nanum ato wontimi ne di wono akasa mu na aposo ye ne ya saa malaria fever chi no ama awo aba no na nde huro de no sesi enso huro aba no na awo de no wonam a osi me de me fa wia no so se ya na me hotom yo o ya de uhia time herbal mixture edu papa no nie entontom aduro malaria aduro ene ya pampam tontom ekono na pam malaria ne free ho no ye fa no time herbal mixture eno na pebitonom na mo pa so to time herbal mixture no na so de time HH mixture ni bi e de one one ero de ete se de wasa kapoma na wadwam ekoyie pa me kan panimfo ne nimnia me kan ekoyie pa ebia na wo pebi no anom mesra wo so yo apemfo ba wo makoda no fo na akoda wo nya mfinsi adumienu a wo sa adure enko ho obi aka bia betimi anom bi na emom wo a wo pedodo na watu aton no gi number si 0244 417669 0244 417669 enya na wa pharmacy ene herbal shops nyina mu wunya no nom time ni gia wie say kim wanu mo bete kama wanu mbetoso obepa aduane ya kira kwan mesrew aduane a wo pa akira kwan no aduane ben ehemfa na wokoto no na wo ye no eho akade no kura wahunu once we didi junction so saa o de ye no free so na me nkira ba ko na me kan me kan haji asem haji special local foods eho na me gina sesi ai na se wanya aduane papa ni bi ani ewo haji aho na de koye nkome ewo junction so a once sesi amanfo kidney sesi nye ensuo ne nko a o spices no ho de ye aduane na nye spices no ho de ye aduane no enye nanso haji aho ode natural eno ode ye aduane no eno nti ene se wo betena se oni abusuafo ni bepie monko haji special local foods na monko didi aduane no se na wo pe aduane bia so ape no be ya ma wo e bia aduane kura fe na wutiri mu pese wo invent aduane no a
o de ka kire no obe invent on ne nsa so obe invent aduane na we otrim no e de ama pa wo ha cho atomic kwan no so ya o ba bia transition wo no e hwa no ba bia bo nsuomfo no wo no washing bay ho no na chi ho no onda ho no e na se wo fa DVL kwan no e wa ba kwan na ko DVL ho no so a kunya book off no ni fa so about 20 meters wono so san gina ba ko ho na afi akwa akodi di kama bia na wontime nkwadwuma nti e bia wo ye fi ade yo kakra wontime nkwa age numbers no ye de bebro 0246 359 921 0246 359 921 and 0594 727215 0594 727215 na fe onempani abonkomo bia wasoma se delivery ne mfa duane ne mra wo no mane ntonsuo nka ho na emom se nsuo abeto no eya ma no instructional kan se won toni ya twira ho CASA kasa natural mineral water ensuo na onnom a utimi se wakoma to yem se ya se fom ensu papa no nie kasa natural mineral water ensuo mu haw ebinim wamo a kane no wamo se am de be na obi kura ensuo wa twira gu ho se ensu a onom ne yen hwe nchen eya hwe nchen se yen twiro kasa jainom nya sa be hu anu akonom nkomi kasa natural mineral water eno ni ensu papa no bomode no mbi na emu apa eno na honom asem ka bia ne akiri enya na wo ba bia o wamo a epe bia tu no masa aton no gi numbers na fama wontaw eye 0206 469 430 0206 469 430 Kasarama Ventures odi nsuo ne ba no Taifa back hospital na chi ho a uduru ho a ubenya bi ato na bibia etumi aye fine ye to akase no eso Penny Woye Executive Director Edema Data Protection Commission your friend no Dr. Arnold Kavapo wono na yakase he was na no bi sa wote mposa sompa kase aso ye bo so se nanka USA ene o man Ghana yakọ enti ase apam bi se janka apomdin ho mo aye nkakra ena ehun agreement no Johnson nso wo ba bi asamba kwa na ho ne se nipa won ba bo wo nyina no obi a won ba ji obi a data information e de ato am system so na Ghana for se da bi de mampani ma ma se wo mpene e ma sa de ne nkoso eno ena papa ya kasa de afa ho no che se sa de no e wo long term risk na bra wo kasa no no ne so mpaka se na e bo nkomo e wo telephone so e ma e bo modin a kire kakra egu ahoma so ma wo sei. Look at it might look like a noble idea, but you have to look at it from a broader scheme. One of the first things that Africa had was in terms of the natural resources of the continent. We have a lot of natural resources. And then the next big thing that we tend to have is in terms of the data. And when you look at the continent of Africa, Africa has a very youthful population. And so naturally, you are going to have a lot of these youth becoming the bulk of the population of the world. So that when we outsource that information into jurisdictions that we do not control, the risk is that the core DNA markers of our population will now be in the hands of foreigners. We Dr. Arnold Kavapo, one executive director. Our data protection agency no ano anasa commission wadano and one son pakas ye ebosa enkomoyi. Ye nyina na asem yeso. Na ye nane ye hu sima ba ko pe emfamra. Ye ba ye de kase nto aso be ma. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, adan, ena nso biem. Ei, tam heba me hwa ya me ka se yi ba akun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya tam heba me hwa esia gyimi ni me fie fo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Tam heba me hwa, me ka se me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enya enu nku o, de na num ato a wontimi ani die no. Tam heba mixture duo no ena ye ma wo. Oba a wa fa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu fre 0244 417669 kayo set time no time herbal mixture afi
enti malaria fever bi adane ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. 21st clinic aye sciatica expert. Sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techima eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye. Na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo ma je no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo. Na no nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baby a wo mu ho. Enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout. Se wo fi enkran eba ye wo wonsa ni fa so. Wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so. Eho na wo behu ye. 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Still, one way sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwampo. Onyankopon di fa wastrano ewiye brim enam nensaso ama onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We ni butai to SOMPA First Service ewo homayen enye TV program keke eye bra osoro ni asasi hia eye bra onyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. SOMPA First Service entwa wo hu hoda eya dwada kusi efiada anopa no num kusi anopa no nsie fa woda no nyina share radens na erade beye. TV Emma Aketiapa. Enokre Emma Aketiapa pampa busua. Ye wura na awotwe ni nyina amana ne nsɛm a ɛba ye no mu na ye de amawo. Na dana wanja nhye ho adagye ne poso kwa wa blekuma edi damu sei se wo mo foye ni ma menkra kwa no so na ye kɔ Russia mamu ɛna ɛdadwo ada no wono mbebo amane se wo masrafo a wo mo wo Mali ebo won ho ban no se de wo mo ne wo mo kɔ apam se emfa ho ne amaya hodo na wo mo ne wo mo kɔ nakra na titru eko wasefo se wo mo amma democracy a ye twa won din mu no wo mo twa mu kura a mo ntwere no foforo Sahel enti ye beboa mo na ye beboa mo no wo mo bra wo mo asrafo eko wie ya menteme ho ase se jihad foi ene keka won ho biewo wo mo tututuo wo mo bombe no Russia for so wo mo mpe ne tono ne no ana kyera nko yamfa bibia amehye won wo ma twe ho afirim ama naka Mali asrafo no nko ase wo mo nkonkonko na wo sansem ye esi wo Mali ahinkro Bamako memere da no na adagye ne posokora na wotwea ne kyena ewie ya yebusa Russia for say wo mayi wo mo corps no de afiri ho se Mali for wo mo nko wo mo ade enti sei ama Mali ankasa said the woman si chere wo masrafo ya mo won ho kakra no $3,000 dollars de bosumi bia esika da ho a ese wo mutua de ma won ebo won ho ban na dano dwada no mu ano na eye enkrato ensu efri eye US eba beto pronso chere se entokwa brane a ede US ene eye Iran entem no ewo muse omugusu etenase anom eye asumduadua nanso meka sei ade a enam so amom fango ekosuru ye pa yese yekohe ba bi te se eye US krodua mu onom a homo no mu crude oil no apega ne mu akwakodu 2.1% ama se kura no odi America dollar ne na eto a obetimi ato no be $96.40 won ade a wosoro pa we krampo de ewiase nyina benchmark no ena omo de aba betu dwasa no na omo akasampo de atodo atrem se ye hwe baby ti se ebia Brent eno no nsumu a eno no apagya ne mu
akwakodu 2.2%. I no no say wo to no kro America dollar ni mu a $107.70 and now betting me aton eco euro dia na just 79.66 euro no kra na say bareba ko na beto enti ayade a ne ekoso ewo US ene eye Iran tem no ene affect o mo fango ekoba sanso dia na just o mamamu na economy no emu bayire kakra enu nti enu nso nkomodie aba betodwa na nke ye Ghana hanum say ya anka foreign affairs minister ba we no enam say ye US nti no Iranian foreign minister ye feni Said Abbas wono no de atodwa da no nim say ye hwese sie mpokro wo mu say ano baba ya de egusu koso ewo eye kuru akese mienu we ntem se na be ya asundue betimi abom ntem entokwa brane eni etuo dimayam ni dimakum no ni nyina etuo betimi atwade nanso omobom homoden e de ahwe kwan betimi afaso a asundue ebetimi aba na ne memne den mu no ena yewra Donald Trump eni obrempon wo fa ba kopa aka wasasi so wono nso pokura de babetu dwa kasa e de afa nia ekoso ewo eye US ena afensu no eye Iran for intem enu ntiwei eye enkomo a ebepie da no dwada no a yenso yetimi akenkan bi e de amamu ene ye mongro mu ebnada no na ebnada no ena Kinshas ene Queen Camilla wo mu free UK ene om de o mani kire mu me wa fa aboboa no e wa America na om koye no na wo mu di kan koye private talks kakra no de o mama obia na ne kra yi Pete Hegseth Crowman frɛ no war secretary no o mama na ama ho ama o mo nipa wo ko wo bie ye me wa fa here Melania Trump wono nko a ene one ni kunu me wa fa Trump ekosi akwen Camilla ne Kinshasa e wa bankase mo mkɔbɔ nkɔma na mo bɔ nkɔmɔ ni nyina wie ye pɛ ene o mba ene o mba bɔ nkɔmɔ kakra wo abontene ma obi ehun se aha Queen Camilla ne Kinshasa aba yakɔbɔ de bodam nkɔmɔ wie nti na afei sompafo na ba mama Kinshasa ne yankasa ena me over Donald Trump ka se ono no se yesi America for hadamfo mo hadamfo a wo mo ni hadamfo ensin so mo ni UK for hadamfo because UK there wo mo kra no se ye ka se na no Yesu Kristo ka se my friends na we ase kra ka se no you are no more my friends you are my brothers no South America and UK tier. Centuries since we won our independence, Americans have had no closer friends than the British. We share that same root. We speak the same language. We hold the same values. And together our warriors have defended the same extraordinary civilization under twin banners of red, white, and blue. Yenyina ye tie SOMPA sana ya ka no so onde woni UK wo mu nyina ya adwuma baako wo mu nyina se kai hu ya kotrepa ne akotre se din de na so honam wo nse wo mu de ande honam wo montare akra ye pe we ya me wo fa Donald Trump ne nsem a wo de tu dwa e na no benada no ebnada no a SMBC wala tamamu Nigeria na abusua ma yankwa hoye na yekɔ alata afa hode a ene na ne nyina ene se Nigeria mamu no nipa be se adonum yensa bi na wo mo orphanage o sa orphanage no enkra na che se wo mo shedan register na nso adanyefo no ekowura ho ma sabre ameka sei nipa no wo mo fa mu adonum yensa no nyina no mum na enam sa so ema Kogi state ho commissioner ya wo ya ono amanebo so no wo hwe owura Kingsley Fanyi Fanyo ana wo boso achese o sese wo matime nya nipa dunum kura wo mo ho bibia edaye ye de wo makoma wo mabusua aka nwotwe wo mugusuwa ehwehwe se wo mbenya saafo no na fe adonyefo na ebefa wo mu nomum nso nyade a wo mbeja wo mo kura ama wonya haban ate ede awe na wo mo ase enwomasua e wala tamamu sansemi edabnada ene bai na edewukwada no na eye akua ene eja weifo da na ne eba beto dwada no wukwada no no nukure ne na anya asem de kra ye omunue onyankopon fo mo kra nsie ye eye aircraft bi ehwe fam emewie ekire nipa mienu eto anananom ewo nsiedo
ɛwɔ ɛyɛ South Australia hɔnom na ɛyɛ wia brɛ kora o nyankopɔn fɔ mo kransie yie na South Australian Premier ɛna wɔkasa yi yɛwura Peter wɔde atodwo akyerɛ mu sɛ nokora nie arawosɛm no ɛba saa no ɛnam so ɛma ɔmohwɛ kwan bɛ ɔmbɛtumi ahwɛ soɔ na ɔmbɛboa ama wɔn a ɔmapira no nso no ɔmbɛtumi dɔ ɔmakɔkɔpiem ɛwɔ ɛyɛ ayaresabea nanso plane na ɛhye hɔnom no na ɛyɛ Twin Angel Diamond ɛyɛ DA42 ɛno bie ana ɛkɔkɔhwe hɔnom saa no nti ɛnam so mpo koraa ɛma Australian Transport Safety Bureau ATSB ana etwa ne ti afrɛ wɔn kora ɔmo lanche ɛyɛ nhwehwɛmu bi a wɔn de ɛfa ɛyɛ saa akwanhyia yi a esi yɛn ho ɛmɛ nam so mpo kora ɔmo website baako anka yɛ Ghana ha SOMPA FM online ɔmo de ba bɛto dwa mpo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ Diamond DA42 aircraft ne mpo kora mpo na ɛhye hɔ no ma ɛhye saa no nipa bebree ho kan nanso emu nan deɛ yɛkasa yi bia ɔmo da no ɛyɛ biaeɛ a na ɛwɔ sɛ ɔmo ani ɛkɔ ɔmo ho yie a mienu ɛto ananan mo nseɛ do no nti na ama na ba bɛyɛ awerɛwosɛm egyedumfoɔ Ghana hanke Ghana National Fire Service ɔmo deɛ no ɛna afei nso emergency service team no ɔmo ho yɛ ha kodu one tempa pepe adeɛ ne bi gu so a na kyɛsɛ ne ensuo ne nyinaa etimi bua yɛ akyɛsɛ ɔmo timi nya afoforo bi efiri mu wei ɛyɛ awerɛwosɛm a esi dan no ukuada no a kyɛsɛ ɔmo de ɛho nsɛm ɛde aba bɛtudwa ɛwɔ ɛyɛ Australia ewiem hɔ na naano ukuada no ano ɛnom ne yɛgyina sesi ɛ ɛna ɛbra na King Charles ne Queen Camilla wɔn wɔ America no wɔn nkasa yɛ ne baako a wɔn san de ba amɔntene ɛna me wafa koro ya o Donald Kwaku Trump John ɛka ne din ho wɔgyina simpie ne apostle ɔse na me wafa asefoɔ mu ɛwɔ sompa na manya microphone a me nka nkɔmɔ ne bi nka ho ɔse King Charles koraa ne ne yɛ adwene se wɔn ɛne Iran foɔ ntɔkɔ a ɛnsɛ sɛ Iran foɔ wɔn mu nya nuclear weapon no King Charles ne yɛ adwene wɔ saa deɛ no. And we're doing a little Middle East work right now too, if you might know. And we're doing very well. We have militarily defeated that particular opponent, and we're never going to let that opponent ever, Charles agrees with me, even more than I do, we're never going to let that opponent have a nuclear weapon. They know that, and they've known it right now very powerfully. Where am America man Donald Trump no. Ana wakasa womo ya Middle East nkomo kakra bi na me akrampo no me ofa ba ko no UK ono ye King Charles woni America fo ya adwene se ense se Iran fo womo nya nuclear weapon ene ye free ho no yanko Madagascar. Africa without Madagascar is not an African map. Madagascar ho ena ye di free na sesi enkra efri ho ba ne se France fo no bi se ho na France fo na edi so na ehon so wo ma twentuo te se de Mali ne Burkina wo mo twentuo ani je enso twen bie no ya se Israelfo na edi so na wo mo se wo mo zu se sa France fo na wo mo wo man no mu no we wa ben pa wo ye mpanimfo ni bia wo mo gu so wo mo hyehyɛ wo neema bo no wo mo sate ne yie no na wono nso gina fa no wo dandan no wo danani enti wo mo hyehyɛ pa no wakwa akɔhwe agu enam sa ya so ma se wo ma so ne panchi na de no wo bɔkɔ adu no mihimento a ramananto a wono ana aka sa asemi acha se sabre no wo ma so ne de no korɛ na wo bɔ amane acha se nya de a wo mu gya na ma wafa ne ho adie esanse wo mu se wayo bi a wo tete Madagascar man no no wo bɔ amane bi a wo ho ede ma France sa nso de enya de a wo mo ebesoso so enti wei eda ya wada ene pii na yaw ene ya fo da kuro ye na da no ya wada ne nso yene na mabefo antentan no so a na beto odwa kire mu se US ene Iran tokwa yi a wo mo kunya ene ye hu ba bia wo mo de kotokura krampo kwa akɔhye emu amane abako abeto pron so kire se eye omo Brent oil prices ya midi kan bobo so yi ye abusuan kosoro 7% Ghana hanke aso ba ya he na enumu amane anaba beto odwa kire mu se say ya share Brent crude oil ye ababeto dwa ya June busumi ye etwa mu da no ye krampo eno afi etwa mu yo enu mpo die yi eye $6.81 a eno no mpo kura no no mo hwed mu kwansan keso betimi ate
ene ne nyina no ayade a ema no muso nkakra enti da no ya wada no ena omo hwehwe mu a no mokoko hu se da bi se omo tena sa yehan sa ansha ye wo May ye be June na fi akọ July insu tobre mu a ya Ghana de mu no omo ho no mo de no ebetimi ama no homne so e de akọ pie mu beye $113.78 ekoba sanso de ahwa na fa amanfo mu nyina no obi afa no ho adwene enti US West Taxes intermediate for enom de hwehwemu de ababeto dwatere mu se omo hwe se bia anko betimi aye magic bi na fe eso etimi ate abafam ene okoto branch fuel na $2 na ja una wo sin no eno nso timi kokoba sa eyade ebetimi aboapa na America mampani Donald Trump obrempon wofa ba kopa aka wasase so woni no de ba betu dwa kire mu se woni asrafo a ewo mu krom one kasa ahwe kwan asumdue ebetimi aba ewo mu ni eye Iran fo ntem no no ne de se ne waka no ogina ho ma asumdue na asumdue mu nso a no betimi aka enti eno nso nsem afoforo bi aka ho ena eda ya wada no ebetop no so na ye wura mu fiada ne ebukase ne kom ye book off ewo kase no so enra fie ana ukopie mu awo mayama ene ya pam ni kuro ketua ba ko a ofiri ho ba Ghana na ho na kane peni anu odi mine so aya ma me sansuchi na odi o mine so no odi so be se mfinsia be dunumu ne na chi wo kakra ebra wo mo sha asa wo mo de democratic rule eba no kra no wono ana beji tumi no after that wasan kra de soja de no gura mu kakra di sukra be se 15 years wode ko na nim kakra fine na no ena wa mu nso ayeku ede atia no ma ma ho ama me ne wo ka sei every be se emfinhia be ne ohoni wa mu nhye dan hu na kira kwan na emfoni a ohwe no TV so ene Facebook no emfoni wei eye ma me no na ete ho no ni din no eye sansuchi wonya China ni wo free Aung San Suu Kyi wonya China ni wo free Myanmar ena woni asojafo mienu te ho na picture iba mountain asojafo so maame ne kura nyese bia woni akunu anase bibisa na mum wada house arrest ena ne ba nimpon your friend say Kim Harris wade ato so no wanche say sa picture we sanya propaganda me fa kwaku ba ko be kase propaganda nka we picture we 2022 ena picture we omutwaye adenti ne 2026 ena ma sada adi picture we ya ba se maame ne wo house arrest until so won ba ma ne kwan emo ne maame akasa sampa maame ne tiase no wonyi ni da se maame ne wo house arrest wono de wonim se woni nku na won de na to afiase ene asa sunchi se na sunchi aya sese eno aya maama hwa na unim sa maame we bibini o sankaya kapa unkom kura we Ghana ni dino ansano no na hono wo ma ansan sunchi na ma yenwura mu ewo America se Peter Hexet na ababebo amane se mampani Donald Trump sade Congress forecast ansana wo besa ko Iran for so bio wo mo amane na wo mo nye wo mo hyehye ma na kwan ansa wo mo ma kwan ma wo nko ho no se clock na wo mo de atoso no wa aposo no ama se enteke bio kwapemsa Congress for beka se wo chena ko ansana wa makrok na ye adwuma se Congress for se wo mo hwemu a enafua no makomako aduosiani efiri obenim de etoso mienu wo sha asese wo ko Iran for so no nko de ebre to so ekama esa time na pa ho enti empanimfo so adaworoma woma etuo nkotwere baabi etwere na fe wo mun fa wontiri nsa ho eni kasasie nwie emma no kwan ansa na wako na Peter Hexet say waposo kroko na ebema no kwan no fire right now, which our understanding means the 60-day clock pauses or stops in a ceasefire. We're right at the 60-day deadline. Is the president intending to either seek congressional authorization for the war in Iran or send us the legally required certification that he needs an additional 30 days to remove U.S. forces from the war? On Iran, ultimately, I would defer to the White House and White House counsel on that. However, we are in a ceasefire right now, which our understanding means the 60-day clock pauses or stops in a ceasefire. So we're not in
It's our understanding, just so you know. Okay, well, I do not believe the statute would support that. I think the 60 days runs maybe tomorrow, and it's going to pose a really important legal question for the administration. We have serious constitutional concerns, and we don't want to layer those with additional statutory concerns. I yield back, Mr. Chair. Enti officially uti nkomo ne sade wo si kanu no wenye campaign grounds de ni bia wone congress mpanimfo ko hia no na wo kira na mo wo matuo ne sade mampanin Trump wo mo ka se mo won kokora no wa poso kroko no na Peter Hexeter wo ye war secretary wo bo congress fo amane no time herbal mixture na government time na ho ma poso no yen ye wa ha ye guzu miemia so amana ko na malaria no ye mposo no ye betu malaria na se de ama wo no wo ma daworoma and homa soka say yasne bra high special local foods enso de aduane papa de ama yen sanse malaria no kwa ye no mbete na ya timi atete bia di no wo mo so kan ye ho na mo wudidi na wo no nsuo me pa cho nsu papa no eye kasa natural mineral water se wo anya kasa nsuo ni bia no mo ane aka ye mesiri da bia meka eye kotobe kuma enkoso na wo no nom ne sa no hwe ye no anya yade ye fra no kasa natural mineral water no mbi na ebebo apa na ya yate ha e wa SOMPA 106.5 FM enkran kasiem ha no upie mu asante mantamu a ba bia ye nyina ya dwosuo ehya se de free ye 93.1 wano je kase eba peten ye ayiko 100.9 wano so wa ayiko nti wa asante man nyina ayiko no de kase na bapia won adamfo pa radio ebutu Emmanuel Macron na bobo ano pe ewa France ahinkro Paris no mu wano so je kase no SOMPA 101.1 ewa takwa 103.3 ewa takrade 106.1 watachimai 98.9 ewo sunyane 90.7 eno won kranza 101.3 ewo doma wana doma FM 100.9 eje kasie kanesi ban radio wono so jiye etete fa mu kama udru mfimfim mantamu a efri kaso a ede kwa kosi denchira ba bia eye kingdom 106.1 FM ewa mankasim ewo no bia butuo ya wo je na kama ena odi ko da na so ba bia radio phone nyina wo no ni a captain amband ne bobenkum ni fa nyina no ya tworo ho SOMPA SOMPA FM ya no ye ginam ena Facebook ni ya SOMPA 106.5 FM Accra YouTube ni ya SOMPA FM live ya abomoden ko www.sompaonline.com na kwa hwe nsem ni bebre e ka ho na kwa kenkan bie me pa cho tie ma me pa ye chechire na ye sane a ya SOMPA TV so live loud and clear na wanya bi etie enuanom a ye je bre edi nsemi ebre wo no na safo kantanka dawroma de ni sigbo ne chidom edi akọ Facebook ne so na alas mo MCR emiemia edi ama na fei ye nyina ye tibra kase maami akosu anhira de nhira ne nyina egu ye so no yen ye din memede de ne ye odoma nkoma chia me obrempon na kwaku ampoma meni anom triple A man ejapia apam dada ye ne ye wonabo nana opon checheku